ongumesiamu ensem emo na yeko asunafo north na panyini baako atenase ehunso kwa asunafo north mensini mu adesuafo wo hono no dodo na se ngumesua no wo fom kakra na nti na afekra no eni adin a obepeso obekenkan ngoma no eno so nya de se wo mo ewo bie ka wo binti na CeciYaa Foundation afa to no so a eni wonam sukuu so ahodo mu a ngoma enkoda no ebia wote wana wonye hwea storybook obekenkan na abrofo ka ene kwa abefa so no manfo adi nkita ho akoyie no wo che bi ma adesuafo Abra Operation Manager wada CeciYaa Foundation ano Godfred Ado ene amani boni twetwe nkomo wa abra wade enhoma ekodom seche krom MA ene awo krom Presby Basic School adesuafo ewieye no ene wade tuja se ya na ha adwene pa se adesuafo a wonom ewo nkronkuma mu no ya na wofa ho kire bebremu ansana watumi asua akenkan ya ebeboa wonom adesua eno ene nam so a ekuo ifato wo ho so a wade enhoma empem aduonu akodom adesuafo a wonom ewo ahafomantem enkwara a mo kostu CeciYaa no ye so mo brofo ka ene omo akenkan ne omo nema bi no atosini kra nti CeciYaa Foundation aye say oba donate almost about 20,000 books across all schools na the woman say school abi meet criteria no wo say school na be wetin e dey about sa emwa no e wo say wonya librarian teacher ni ana say obi a obedia to me say obehe books no so amaye 2 e wo say wonya library 3 e wo say wonya shelves baby a obekra books no say the be books no ensay George Mawuli reading project coordinator ewa hafomantem mu ono so ne nsem a wode to yamane boni animu no ene wo kire mu say akwala no BS1 odi first ahafo region de no Eugene omamu Ghana nyina no oni kodi first ekyesa ahafo yenso ye wade ehunu se esese ye boa na yame ani koye mofra no makenkan ho se na ebe ya ebetimi enya akrachefo na daache ye ma no mu nsan tutunka mu nsan Alexander Mali head teacher was a Chekum MA Basic School. Ono so nesamo de to yamani boni animu no emu nchire muni. Books are de suya kenkan ne other things ye ni bi wa ne wo ho no kra no atete ena sese de yanya nwoma ne bi a ombetimi aboa nkra no ema omo kenkan sem no ebekosoro. To be frank omo kenkan sem no de ewo fam we betimi ama oma disua no ekosoro.